ene Awukudae July bosominda etoso aduasa yema yahwefo ene etifo nyina kwaba ahayo pimso 104.7 live on Facebook Opimso radio and YouTube no Opimso TV yema yahwefo nyina ade toche eba Manhyia kotokofi ene Awukudae de sadi ni no amamra ni amane ebe ya adwuma ade akrobia Asante Kotokohene ye hwa ni mo se obeba betena se na ene osom no efrase wo hwa obre na abodumbienu apa aka no simankron na abodonko eno nti wo hwe mechi hayi a eye woni a ene wo besom ewo adai mu no na wonum nyina tenase na wo hwe no mo se krobia Asante Kotokohene tumfo se to babio obeba betena na osom bia o sefata no o masom ama enema enso akoso sede da wo ye no medin ede kwabena kire Martin ado afei na wode ofidi na to ha Opimso radio Opimso TV Facebook ene YouTube ene osom no hyehye wo ho ene sai nipa hodo ne atichiu ene ye hwa no so ba besom na enema enso akoyi de dikan no Grand Lodge of Ghana ene Nana Atene Ekuapon ono ene Asantehene edi omanim na oma ba besom Kotokohene ene ewa adai emu eno da nchane a onumonyamfo Ralph Opoku edu sei oyemrahye bedwani ewo bekwai abaton person so Asante mantem ha ene one Kotokohene ebedi ade na wasom na waje utumfo ensem enhira eno nso eda nchane a krobia Asante Kotoko boboko no metemba enche bia ene okọ South Africa na okoji ukruwa Toyota Cup no ebaye ene Awukudae ode be chebo boku no ewura ayotumfo sito babio na waje wonsem waje ne nsem nhira na wahese season ya omo ebekomu enema bekoyi ama o nto hwe machi ha Kotoko players no ene omo mpanyimfo na omo age omo dwa omo hwe no se yewura betrasia obetoro nsa afra omo na omo ede omo kruwa omo kwaje no South Africa no akwa akochire otumfo ose tutu ababio sede enim no Nana Kontopo ni aferi hene ena odi omonim na omo aba abesumi kire ono na da Kotoko buku na no sesei ena ye hwenu mse obeba na obiri boboko no nim rante nim na omo akochia yewura na omo som eno da nchane a ye hwenu mse ya Asantehene Old Girls Association omonso beba ene Kotokohene abedi ade afi efia kobi sewa ampem Girls Senior High School empanyimfo a omo eda school no ano ene asuafo no bi ewa ha omo eba abesom ena Tuareg Tamjak omo so wa ha enche bi adwuma de bi koso wo Niger mamu na Tuareg pani oda Asantehene tem ha no ono okoye no ena Tuareg fo hena wo Niger one empanyimfo ne hima de achede asronko bia ma no se ne dei onfa mekire yewura eno ntene oba osom no mu no ene behunu ade kropoti a wono ede becha Kotokohene odwumadie emu eno nti sa ehye so ebekoso afi Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery omonso mpanyimfo ewa ha enche bia opani na oda asore na Asante mantemwa opani Reverend Safo Kantanka one ne mpanyimfo ewa ha Asante Presbytery Clerk Reverend Samuel ene Awukudae omo eba besom yewura na wama no ade touching eno nti we ene mpanyimfo ankronkra ni ku ahodo a ye hwa ne mu se Awukudae de toso nsia ewo afi mu no omo ebeba abesom na enema akoyi amayen anase amasanteman eno ntu beduru efie ha eyamamre ene amane nko a ena etwago ade duru se yi a empaibo ene nhira ene yesre eno nti Kotokohene ene wedi animu na wasre nhira firi nananom ho ede ama Asanteman se na be ya yedwumadie bibia ye bia no ebekoso totin ewo Asante mantem ha eno nti yema obia akwaba na yema ade tochen ha Manhyia hemfie Opimso radio 104.7 ena yegusu a yesom moi yebehwe na yebetumi ne mpanyimfo a ekabe obiom anase mpanyimfo a omo eba besomi yebetumi ene ebi atwetwe enkomo na omo so kakra omo eka no omo ede ato yanim na wonso so wahunu bi eno nti wo hwe aha
aha kotoko boboku no ade a empanyimfo a ene adwumayefo a ewo mu na wo hu omo yi se kapa omo ekogye ewo South Africa memu ene omo de be kire yewura enti wo hwe omo mhye yellow na omo som kotoko boboku no mu na wo hu omo no na omo hye kokko no nyina nso krobia Asante kotoko metema omo players no na omo tenase a omo hwe no mu se ebresem yewura eba omo ebeba na omo de cap na omo kogye ye no enso akire kotoko hene eno na wo hwe ewo Pimso Radio live on Facebook pepepe na edwobi ekoso eno achi no medical bo man yese omo ebesom no ade a omo edoso inti obadru ha Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery emu mpanyimfo enso ewo ha wo hwe me dia etwagu ya Clark ewo ha Reverend Samuel Adujamfi watena se ene empanyimfo nkaye mahu emako se omo nso ewo ha na omo eboa abebo mpanyimfo chidom na enne osomi mu no omo nso de omo de aba enti presby asafo no empanyimfo eda no wasante mantem ha na ohu ewo eye efide esoi eno echi no na empanyimfo ahodo enso so ewa ha onom eba abesom in live Pimso Radio on Facebook dwumadi no etwagu live na ohunu no okay inti wo hwe empanyimfo a omo nso eti edimu ha yi a bekwa imrahye bedwani onomnyamfo edusai ha ono ne papanom ne nabusuafo na atenase enne ade a oba abesom enti ene no said the medical kano empanyimfo ahodo ewa ha omo eba abesom mame ne lawyer enkasa bekwai constituency member of parliament ene owa ha lawyer odaroma Pimso Radio Pimso TV sune memo ade touching na apumboko de awali adaroma apumboko bisuma ma de touch kese pa ene waba osumi imu wadaroma de na betimni ache de ntia owa ha na awie de kai medase na machia watiefo nyina no kre ne amamre mu no na amamre kwanso no ene ye Awukudae a edaye nimu a ene otumfo tenase na ne nyina mu no baby a me free me vi oyokuni me free kokofu ahimfie na de di kan ye adwense ne ye ne otumfo ba besom Awukudae na ne tosum yenu ye to aba the kwai constituency for a shaman wonyama omode dwumadi e kese enso shaman sa na akwanya maya metimi aba na mabeda me ho adi akire yewura nti ene me fa akwanya nso se ekwan bia so no meba na mabachia yewura na mene na som na de tosu bi mayi me ho adi akire no so se be kwai mans nemu constituency no me anasisi e na wo mrahye bedwamu a me ko na de hye ko ema wo mo se de be ye mpuntuo ebeba de hye abrabo mu a ewo be kwai constituency na je se wie ya wo hu ye enye me nkwa na me baaye be kwai constituency no eye stronko ye wa manhene nson manhene bia nso yi ne nam sini se o meka ye ho ne me kyia yewura
party executives nso a chairman dan no ono nso ka ho na me a nso madofo kakra ka ho asene ye ba ne abechia yewura na ye ho adi ne asre ne nhyira ene ne mpaibo enim se yewura egu nsapa maye na dwumedi ade asi ani so no ebekọ enkai Wadaruma be quiet saying your first time our comrade be Germany and you might saying. Oh, metimi aka se senia ye no ye nti asemboni bia besi ne na bekwa constituency senia medical aka no enmu nhihye no eye sronko potokasem broni beka se dynamics ni ye different esa say see ye oman a ye wa brempon edu mienu ana du miensa ye wo amanhene enso enti saa edomi ana saa ahemfui na yaka ye ho abomu a ewo se wutimi di etie wo mo ase because ohene bia e pre bibi aba ne krom na wo hwe enkura hodo makomako wo ha eni edunkono ane wo constituency nimte ye adwumaden bisam se mo adwuma tesan a ye adwumaden na menim se men so sene amaye mojamono osuru nim de ebeka ho na me de ahoden kakra ka ho na nanom so gun sapa ma me na osoro so domia menim se okon na mu oden no enso ebeye mre mpanimfo ni bia beye bi nia me papa beye MP eko ofiri o euro se usun so abeye bi oko onom de mpuntuo ni bia ba bia aka ne se me nso metimi ma pensu metwi mpuntuo ni bia yeden abeka ho nia aka kakra ye nkronketwa no onom akwan onom suku kom onom nkaniam ekura kese ne mu de mpanimfo adi mani metimi aka so omo ayebi eye be quiet township anwa kwantamu ho o badomenase ene ne nkeka ho na kokofu akwan ne de aye na ukọ nkronketuam kensre pampa so omo akwan subri so kokotro kone ya ojasi kromo mo akwan ana wo coach transa chese aka nkronketuanim eno ne ade a menso me de besimani so se mpuntu obia ye wom se ya ban amma enso ye muse ye pre a ye benya bibi e de aba na ni nyina nso na ye oman ni nyina na mesre se omomfa mpai bonta akire ye ndisi aban ne wo so na enso omo aban na omo aba nso aban ya aban ye Ghana nyina aban eno nche se me ye MP na me wo bekwa ya omunja memu eno de ye ni ono be kokoden ama de sefata bekwa constituency ne so ye nsaka na oban nso apeja Rabo ye da sepa menso me da wase kase pa na me djuma pa mo ye ewura ne nyumadi akese a mo bo ho dawro mamba ne din no drama no ne moya de yemfa osoro kase inshiramo aminim se dwumadi a mo ye no de enkan ko ne beba Asanteman mu nyina ye beda mo ase na ne de ye ba ne ne yewura abesom Awukudae na ye ho adi enso a kire no ne ama yewura nso aso ate se ye dan no na abrebia nso no to ne nsafre ye wiamu anadwo nsuo mu ye beba ne abetie ne soma opese ode soma yen ne yetu ho anamo ama mpuntuo aba Asanteman mu ya Asanteman mpuntuo nti na ne wahu ya ha na menim se osoro nso de na dom bedom yen ese ade nyina mo na ye osoro ana eye den enim ne ye wahyehyɛ ama ne ma menim se ye wa hoɔden na nso osoro de ye beka ho a menim se anamontu bi a ye tu bia no ye beka akoduru ama mpuntuo aba Asanteman mu medamo asepa nyame nhyira mo. Okay, enti bekwa imrashe bedwani lawyer Raf adu saipoku ene na atwetwe nkomo no sedem di kan no Basra Asafo no mpanyimfo wa ha immediate past chairperson Reverend Benson Safo Kantanka ewa ha na former clerk nso wa ha baba mpacho asomdwe nkan nso apomba kode na me da Roma ye ma nyina ho ade tochi ene de wadaruma ye nim se yeta hu ha na nso na ye Awukudae den na opesa won ye eche ni ampesa me kanyira ni se onyame e de yesi ho se ye mo mpa ye ma wiase
ye mo afoforo no mo hu Yesu Kristo na fe ye nsom ye man anu nte Revelation 21:24 so da ache ye ko heaven a ye ne ahemfo ene beko enti ye man na ye ntiantia e wo manhia na ye ne ewura ache nyame asem ne abompa ye nso asra ho ode nso e de ama no na fe mo nso a wo boa yen basrefo na nsenhyem kase ye no tech yewura etu asafo hene e mo bai ni nyina ho anigye e na ye ba ne abeda na ase na fe yenso yasra ho ode de ama no se ne ewura nso benya asomdwe ne anigye na wotim de aso asanteman na asanteman atre na bi aka wi ase afa na nyina enti e ba se ye ba ye nana abedi adae papa ya dasi yes Reverend Benson Safo Kantanka na yɛn twetwe nkɔmmɔ no ma yɛnhwɛ ne mpanyinfoɔ wɔ ha no bi nso nkasa na okay nana wadawro mabru opimso radio opimso TV mema wade touch na opomboko de wadawro ma da ho de kyerɛ yɛ ne ahwɛfo me de nana bedi akon broja sapon agogo Manhyia nana kwame ekoko sapon ne domp ya hene eneme ene mo wade touch wadawro ma ebebisa sɛ wamane yo amamre mu no eneme ba sɛ me ne yewura ba na ya ba besom na adwumadie kakra amaye a me de boa agogo man ne asanteman ene wiase nyina efise yewura ka sɛ ye ma ya sante sem ehia yen timi ba anwuma amaye me ba besom na madani nyina di edi amano na masɛ ni hira eno antina na me ba nso me ne me ho kani ene me mpanyimfo na agogo hima nso ba be ka me ho ha no na nyina ya som na ye kama ene wadawro ma boya agogo nkomo kakra o te sen de na obetime ne ya che o agogo de se de mo amunim no agogo edadi mi ame nana kwame ekoko sapo ono na da agogo ano agogo so de se de mo amunim no agogo ye kuro bi a bibia bi wom obetime akọ school afiri ho no mo de akọ duru university ye was senior high school ye was agogo training college agogo Presbyterian University and also the one of the best eye clinics in Africa. Apart from that, also our roads now a dual carriage. Into our way, Krubia, a dear Kutine Dimu, Asantehene Muhanumpa. And a memory day, can you be found, Mamre, Mofra, or Bar, a senior for school for dinners away a mamreni a money, a be a modia, Mobija, common name, Mobile. Then I'll catch you more after a mamreni a money. Oh, the American is a Uradia. Or some no one, a good sway, some no. And to be obey piano, every follow protocol. Now, I some set a fat. Now, where Yaman? Nana, Wadaroma, Udinu Beam. Nana be dear compro just upon. I go Manhyia, don't pia him. And I das. And so that was Enti Nana Bedia Consapon and Akasano. Mamene Tuareg, Chamarak, and Juchenkomo. Na Mimisano. Chief, Memo de touching Apumboko de. Manhyia pa. But you didn't know saying. Medini Chief Mohammed Abubakar Tuareg for Anemusini Ewa Asantehene. Any Ghana. Na Wapumboko de. Manhyia pa. And I Awukudae Wamane Waha. Medase, wede Tuareg Henikese won Niger. Aye yewura nunia because se sia there aye nua ana nhwemu bi wo ho a moye afe ana omo mane krata bae ana yewura se minkosi na nan ewo Niger ho no ana mekoye na ade a omo ye me de me kase mbaka ade abachi chese mi hu de menka mene menkofo kakra me de koye no yani ajia ma yenhu de yenka kura sede omo se gigi yeso sede yedi yewura dini ekoye eni amane di a yewura edi maye na yedi ko ma no mini ajajajaja eni gie kwa nti yani agi bebre nti ono nso etu nkra edi maame
se me fambre yewura eni enyama bia odi maame se me so ono so won fambre me mfa embre yewura odo kwan so nkabom kwan so kuriye eni enuado inshallah eden na wo ka etwa to ewo dwumadie mu de mi ka to mi ka etwa to ne se eneye Awukudae na Awukudae ye adebia yewura edi every 40 days bia sa Awukudae we me hu se edi nkabom bebre ene ebre Asantehene eni Ghana man nti sa Awukudae we demba kan ne se embo madina setembia ye beta yewura chi ama nkabom eni asumdie eni nkoso a wahwehwe di ma Ghana eni Asantehene eni Africa nyina no en wiye peyo inshallah madam asebebre nyame nhyiramu amen Chief Tuareg ena yene no akasa no enti wo hwe ha sanete nananom aba omo atena senkakra se de enchepi na yewura enya aba abedru ha enti wo hwe benkum ehwe nifa nananom konyansofo age omo dwa kama amamre ni amane kwa so enche bia na yewura aba na ade no ahyase ewo Manhyia kotokofi ha empanyfo no eda so anti yebekọ so atwetwe nkomo mira odaroma opimso radio opimso tv memo ade tochi na wapumboko de bia boko na so e me so me hoye pa odaroma da ho di kire me ne mahwefo okay me di na say kwa me na me business man me won cry ewe de me jaa me nua ohene wo agogo hene agogo dompia hene nana broja sapon me nua na me no cry na eden oba be adwumadi a wadane no kuro no so no enya adwuma keto akra tese odi surgeons bi ne doctors bi from America by ye adwumadi bi wo kuro no so a aginsemu kra nipa tese o ma hwe o mo yare operation surgeon free surgery why nyase keto a eni normal ne adoya a mo dane di kuro no so no anohye enti wono ano ti wan mo adwene ho se dwumadi ne de otimi nkata so nti no to na mo to na mo se oba no bedane de akire ohene na enmunyam no no kwa ntimi je enmunyam no ode enmunyam no bre do ti kokoso nti ne ba ye beta na chi na ode dwumadi na bekire ohene kase na ohene kase so de ni nhira ata na chi otimi nsan benkum ye ne nua panyini na na sei miso frem na na sei nti na ebusua ba ko yadamase yeah okay enti yene nananom ene mpanyufo wa ha yegu so a ye twetwe enkomo sede ese na efata se ne medical ka no enchepi yewura beba na dwumadie no efrase enti afi na wo hwe ne opimso radio opimso tv ewo Facebook ene YouTube obetimi abeka ha oba hye na wonua so enya bi enhwe ene ye Awukudae ni etoso nsia ewo afi mu ena nananom atenase a yede ho dwumadi ebre wo no yebekọ so atwetwe nkomo na ebre kwan demu a yene empanyimfo na atenase no bi enso ebekasa na sentia omo ewo ha ene dwuma omo edi a ezese yehunu nyina no omo ede ato yanim okay enti nananom ahema no bi nso anana wadaroma opimso radio opimso tv so mema ade tochi na wapomboko de radadaroma we wadaroma kan bi kire wo nananom ayehwe ye ewo Facebook ene YouTube ene ye Awukudae etoso ensia yo de medentia kuma me nananom nyina metia opimso tv ahefo nyina adaroma ne eja Awukudae enyina yebane ababa besom na ma de no so ayede de sana yenananom September omo ben ha no mutim besia amane ni amane na aboa yen enchirima no
na yɛbɛsa ka kyerɛ yɛnananom sɛ ɔmomɔmɔden ano mo ntwembɛn anyimfia na ɛnipa wɔ ha bɛboa yɛnkyirima no na wadaroma da ho de wudin ne wudi yo wadaroma nana akua firi ɔtɔso mɛnsa amafo manyima na bibeja MP obeda yewrase yo enti amoafo mahima ena yenna twetwen ane na na yenka binka wadaroma amoafo te sen ne ma okosen o radada roma bibia ekos kama bibia ekos pese utu emebunofo titiri mabawa a wasiso eden na eso hunu eden na wose wote senya wonsi mo wa mabrabo na enkoye e wa mamre ne amane kwan so ebi na bi ka ni se ene yemrantie ne baba wo munsua de se titiri krafa amane no wo munsua de okay nti nana go hema ena oba no aha ono ena oba abetna se ewo dwumadie ase no nti yegu so a ewo ha yetwetwe enkomo aha nana wadaroma to so maye de na me kan se yemrantie ne mama wa no se omunsua de o se tembia no omusua amane ne amamre no omode bo omubra se ni nyina koye enioma foforo bi amaye trambo ne nioma ewo Manhyia ahemfie no Opimso radio Opimso TV ekoswa na yasom Asantehene eno nti oba Facebook like page no share na unuanom enso enya bi enhwe na bibia enkoye ema yen nananom wa ha yebekoso na yahwe se ibetumi ne onom atwetwe enkomo baako mienu bia na dwumadie no enso so etumi akoso kama pa okay you nana wadaroma bro Opimso radio Opimso TV so ena yewe yenhwe na yene omo enkasa openyu wadaroma okay yo okay enti ya twetwe nkomo kakra ya twetwe nkomo kakra ewo Opimso 104.7 na yahwe nia ekoso na empanyufo a omatranse nyina no yade omoba besom enedai emu enu nti ye no mbekasa na omo abo amane kakra ede akyere yen na onso ahunu nia ekoso ene sentia ene ewie owo Manhyia ahemfie na omo akasa kakra ede akyere yen nti onchiame eba ai omo chiame eba oba obeboyemu sentia ene empanyufo yi ewo efia ha na yensoso yatibi aha nti yo nana okay wadaru mebru Opimso radio Opimso TV na dana homa yen na yenhwe ayimu enne woni mpanyimfo yi ena ewa ha wadaruma omo ye hifo na di ntina mo ha enya bone ne yeba ha enne na ya tese sebe Opimso Awukudae na sebe yentum ntrankran kase odi ne Awukudae yamba eye Ghana ha nyina lodge fo mpanyinfo wa ha a one president a one sakan foforo eye Dr. Note Omabo ono na no san ye akuapem amonokrom achempem hene o san ye mpunto hene of akuapem on the commander Buta na captain Buta na factors na won church omo na ja ya hwefo ehunu omo ye president no ene de hin one grandmaster okay na ne ding ba ko so na Awukusachi na hindi nen na captain Buta na owura dapa na ne mpanyinfo kan sebina kwamena bonsu
wɔn yɛ na papa ɔte yɛ yi wɔn nyinaa yɛ lodge fo mpanyinfo a sɛbe Ghana ha lodge no wɔn de si wɔn mɛti so nti mpanyin ka wɔn ti bom wɔn sɛ saa mpanyin mɛsi wɔn nyinaa nan mu na wɔn mɛkyia ɔpem soɔ nti sɛ yɛfi nkran ne yɛba ya na yɛnante si a ne sɛ yɛba ne abɛboa ɔpem so ɛyɛ na Asantehene ɔte kɔkɔɔ so yɛbɛboa no na wɔadi ne adan no ne yɛsan de wɔn ne Ghana Lord president foforɔ wɔnya no de na kyerɛ nti yɛnante sɛ ne mu yɛda mo ase ma mo akɔ aba yɛda mo ase nti yɛne mpanyinfoɔ nso atwetwe nkɔmmɔ wie deɛ yɛbɛhwɛ na yɛatoa so ɛnkyɛ pii na yɛwura aba onya ba pɛ na kyerɛ sɛ dwumadie no ɛyɛ ade a ɛyɛ ade a ɔba pɛ na kyerɛ sɛ dwumadie no ɛyɛ ade a ɛbɛfiri aseɛ nananom wɔ ha yɛbɛhwɛ na wɔn nso aka baako mmienu bi ɛde akyerɛ afutuo mu ɛne asuade a ɛwɔ mu nhyira ɛwɔ mu na ɔnom adaroma ɔmasrɛ bibi ama yɛne yɛahwɛfoɔ nana wadaroma ɔpemso radio ɔpemso TV so ni mema wade tɔkye adansie wadaroma da ho di kyerɛ mene mahwɛfoɔ wadaroma frɛ me nana bɛdi ako apɛ ampam frɛmpɔn atwemafo Asantehene atwemafo Asantehene ne yɛne no ɛkasɛ nana wadaroma ɛne yɛ adɛ den na yɛbɛtumi asua firi mu ɔmo hwɛ ne a ɔmo nim adɛ ɔmo hwɛ ne a ɔmo nim deɛ ɛwɔ mu den na wobɛtumi aka kyerɛ yo ɛnɛ yɛ wokan adɛ ɛnɛ yɛ Awukudae yɛwɔ akwasidɛ ne yɛwɔ Awukudae ɛnɛ deɛ ɛyɛ Awukudae ti yɛasom yɛ mpɛsua so awie mɛfa nsɛ baabi a yɛdi hene no yɛasom awie ɛna yɛbɛboa na yɛwura yɛbɛsom yɛwura ɛyɛ Awukudae ti ha na yɛwura Asantehene odi na Awukudae ayɛ amammerɛ ne amanneɛ wadaroma tu yɛahwɛfoɔfo ɛmɛbono ne mmabaawa a ɔmo ba den na wɔka kyerɛ ɔmo fa Asante amammerɛ ne amanneɛ yo wodeɛ medeɛ meya me kurom yɛ mfato ho ɛnɛ anɔpɛ me wɔ na mɛte sɛ ahoho bi aba makyi ɔmbaeɛ a ɛnna nsɛm bebree nam sɛ na nti munim sɛ nɛ yɛ Awukudae ɔmo si boo nana yɛnim nti deɛ mɛka kyerɛ ɛnɛ ma ne sɛ ɔmo yɛnsua Asante amammerɛ ne namanneɛ yɛhunu sɛ Awukudae ba ɛdaduanan ɛtɔ so mmienu mɛka nsɛ buroni bɛka nsɛ 42 days saa na akwasidɛ so ɛba sɛ ɛnɛ yɛ a ɛsi ɛnɛ Awukudae ne 42 days bɛsa yɛ Awukudae bio saa na akwasidɛ so nti yɛnsua amammerɛ ne amanneɛ bisɛ wansua a ɛbɛduru baabi no na wonim baabi a wogyina ne baabi a wokɔ bisɛ ɔyɛ Asantehene deɛ sɛ ɔmo Asante sɛm yɛ dɛ ɛhia wo nana yɛda ase nti nananom ɛwɔ ha ne ɔmo twetwe nkɔmmɔ kakra deɛ aduru yi deɛ ɛnkyɛ pii na deɛ adeɛ wɔ no kurowura kɔtɔkɔhene tumfo setu ababio na ɔba abɛtena ase na mesan so ɛsi so biem a ɔmo ɛnnɛ wɔne a yɛhwɛ no mu sɛ ɔba abɛsom no ebi ɛyɛ Grand Lodge of Ghana a nana Atene Ekuapon a yɛ Atene hene edi ɔmo nim no ɛnɛ ɔno ɛna ɔde ɔmo ɛba afei onimunyamfo Raf ɛdu sɛ poku yɛ mmarahyɛ badwani ɔbɛkɔ a yɛabato mpɛsɔ no so ɔno nso so ɛba abɛsom korɔbea Asante kɔtɔkɔ Mɛtɛmba tumfoɔ ne football club ɔmo kɔ South Africa ɔmo kɔgye nkonim abotire ɛbae ɛnɛ ɔmo ɛde ba abɛsom ɛnɛ ɔmo nso ɛwɔ ha afei ɔmo ba no bi nso ɛyɛ Yasantewa ɛyɛ girls association old girls association ɔmo nso so ɛwɔ ha nti ɛyade a Yasantewa old girls ɔmo nso ɛba abɛsom efia kobi sɛwa ampem girls senior high school mpanyinfo ɔmo nso yɛhwɛ ɔmo anim ɛwɔ ha afei ɛyɛ Presbyterian Church of Ghana Asante Presbytery ɔmo nso so ɛba abɛsom Tuareg Tamajak Buzu ɔmo ɛwɔ ha ɔmo ɛbɛsom Madam Victoria Ewua Mensa and Co Kane Ghana Education Service deɛ na ɔda ɔmo kita ahodi ano ɔno nso ɛne ne mpanyinfo wɔ ha ɔmo ɛba na ɔmo abɛsom nti ɛnɛ ɛyɛ amammerɛ ɛyɛ amanneɛ
enkwa nananom omo aho ayefe papa a omo eba abesom afi adehye abrempon ene ahemanom onum nyina ewo ha omo eba abesom aha eyopimso 104.7 menhya hemfie ena yewo aha kroya so ena dwumadie ewo asonfo ni bi wo ha ma menhwe na meni menuan enzo so enkasa aha ofesa ka bibi okay yo okay ma nana okay omo ewa hanemum ma meni brani nkasa na ono so yenhwe na odawro mebru opimso radio opimso tv mema wade tochina opum adento sika so yapomu ye na monso e yenso ye ho ye papa obi be bisa se ene ye ade awukudae monso so mo asade ewo mu enisen odaw mebru ene ye awukudae na ye abrafo ye boye wura ho ban ya sade ene se ye behwe ne atoto ne mayi opim se wura beba na se bi ebru ene na bom adi ade amasomdwe ne ahoto aba ne senti ne wo ha sabri enti abrafo a omo na ebo kotoko hene ho ban aha omo ewo ha ede na wo ka twato de make twato ne se ye ka se awukudae ni edi a anya bone so se bi ebru ti se de Christopher akohia so ndem no mo bompaye yenso ye ne nananom hia ne ye bisa ye ho ne ye didi ye ho nkomo ne ahwese sai na ukuro mu niema siko eniema nkoyi a odi tue wura ni mu a na odi yi atoyi ne senti na ma ye hia mu na se bi eburu ye ho ne didi ye ho nkomo se de obrani kum ni pakofia do twum firi konkori adum konkori aduru hanne ne ye somu sa pepepe ne ye no that's ebru enti kotoko hene brani ba ko na mene no atwetwe enkomo no afi yensi fom na empanyifo a omo so aba no ye ne ebi entwetwe enkomo na de omo so ewoka no omo emfa emfa ento yenim I mean press before entering combo Reverend Samuel Edu Jamfi presbytery clerk ma membisa no ensemba ko me no bi me ne papa kantan kan di kan kasa de na so ma memra won so ho na ka bibi e kire yen ene eye awukudae waka di ntiam wa ha Christosum ne nananom de no ni twaka no ne sen di ntiam na mo wa ha Bacho medase asonwenka ahwefo ne atiefo nyina ene eye awukudae na sɛ de sinima Asante Presbytery ene Manhyia ene yenso yeba ne yaba besom na ne titiw no yaba beda opemso ase 11 July ye program o created KNUST otumfo esoma asafohene e ma ne begina na nem no be ye adwuma ne fefefe nti yen chairperson Reverend Samuel Ahima yebo a asoma ye ne mpanimfo yi sɛ yemra ye de aseda ma nyame ne mo yemra mehira otumfo nti no ne botaye ntira ye wo ha ene ma yenhwe sese basra safo no ye hu se mo ne nananom mo ntam nkita hodie no emu ayere pa eno no efrihen die nti na afi de sese de ye hu mo ne nananom se ade ba kun ya me be se Bible mu ye bo ohene bi din se ohene Saul ye bo ohene David ye bo ohene Solomon omu nyina de omu hene eno san som Nyankopɔn ohema Esther nti sia ya kan ahemfo ene ahema ewo Asante mantami mu yabom a bosome miensa ni mu na moderator be pa ho ntoma Royal Fellowship nti utie mi ana wo hweme na ye presbytery a wo betime de hene na sia wetime de hema wetuma som Nyankopɔn so if you say leadership is very critical in our Christian life nti sia ya na mu nyina ya kan bomu a yishia ebrano ye wo ESR director wa ha ye was once mention sofo so am mention sofo ono so ewo ha yaba sia ye ni ahemfo ni ahema nyina ye bom ni de aseda emanyankopon Bible say ye ya ye hye nyame ne monyam bia no eho ewo emfato pacho ye da wase papa ye da sepa thank you Asante Presbytery clerk ena ene no twetwe nkomo no nananom bi wa ha
Nana Wadaru Mebru, Opimso Radio Opimso TV, Bacho Udin. From an anampam, that's one thing. Nana Wadaru Madena, Pesawoka, foot to be a hole, and then our Pesawoka chair any other for. Oh, the person I can say, you know, I never could there. You rat, and that's Asantehene. Your banny up a sum. And I'm say Presby, said you're so for kind. I am for near him, I work as anti Presbyter, you know, I can one boom. Say, Nipa Bap, and into an Awukudae no. Or two for a man, Nana Asantehene. I buy your program. I be seen a night. Into an any a die ever does it. Into the my ever hand more. Into a open source to say, oh, my program, no, grab a way. No, until I ever does it. And I does. Inti yene empenyufo akasa awie mayenhwe kotoko fono ewo ha omo atenase mamenhwe na mene players no bi enkasa amene players no bi enkasa na mimbisa omo how they feel after winning the Toyota Cup. Okay, let me go to you. Okay. Oh, okay. Membra how? Okay. Oh, Muntim. Okay. Intino. All right. Matthias, nanka pese ye ne players no kasa ne mumu no. Isan protocol nti almost say ye ntwentwen so ansa na ye ne ye omo empanyufo na se ntwen omo empanyufo no. Na leomo ebeka bia no yenso so yafa emu bi enu nti de ohu nyina no eye omo a ene onum eba abesom ewo ene dwumadie emu enche bia na ohene ebetenase otenase a osom no ebefrase na ehya ewo ho bia no eno so yede ato monument. We are live on Opimso 104.7 Manhyia ahemfie Facebook Opimso Radio ana YouTube no enso Opimso TV ena o hwe no woni so yi yeda so a ene ye wa hakosi se osom no ebeko awieye na de mu bia no ye ade ye ne monso ache kama ewo enne dwumadie emu mame nko ha se empanyifo no bi ewo ha na mehwe se metimi ene ba akomienu bi enso atwetwen enkomo a okay inti madam Pacho ahaya Opimso Radio Opimso TV Manhyia ahemfie ene ye Awukudae me wa de tochi na wapom tisen Yankopon adom me ho ye na so ye me so me ho ye pa oda romada ho di ekire yen Pacho me din di Vera Hall me ye constituency women's organizer Bekwai inti Bekwai constituency women's organizer NPP and wa hamigide se lawyer ntina obae sa pepepe ene ye Awukudae nti na ye wura ye lawyer Rafu Pokwedu say honorable ojire ma amanfo a ye wa Asante Bekwai opese oba na obechia otikoko so ye nana otumfo si ye ba say ye ba be bonya chidom na ye fefefe na Bekwai NPP hot sen ne matesen o Nyankopon adom Bekwai NPP eye boko in fact NPP party ni nyina nyame adom bibia eye boko said de mu hu ye nansen ye koye ye conference ba mu hu se bibia de dana akwanso si bibia ye boko ye da se papa medam asepa okay enti NPP women's organizer Bekwai constituency eno no me maame no nso wa ha maame wadaro mabru Opimso Radio Opimso TV so ni ene ye Awukudae me ma wade tochi na wapom tisen me adumo me ho ye maame da ho di kire yen ayehwefo e frame maame fosua maame fosua a wo he na ene wo ne hemfo na wa ha o he na
na me na kosua konedua eye me da ya ni ja ni kwan nti na no tumfo ti na ne ba besom nti adehye a ene onoma ebeson bi ena yehu omui ma me mpacho so me papa ne utumfo ne mma ne nananom ne yewa ha ene ya de ye ba ne ba besom se mo bibia boko de ya da nananom ase ene dei ene eye ade Awukudae ena yedi ahye nananom animonyam nti afi ena wo hwe ne a ye live ewo Opimso radio ene Opimso TV empanyefo atena si nana wadaro mebru Opimso radio so ne na abombo kode minua da ho de kire ne ahwefo wadaro ma free mowre kode mowre achame panyini ene ye Awukudae wamane na ene matisen meda ahwefo ase eye na no blanda na yewura ma mowre ehene beswaye ntina ye Awukudae na wo se ye ne ba ne ye bebo ne chidom na ye besum ene ntina ye ba ha nei ye ne yewura bedi Awukudae no nti mowre hene ene ne mpanyefo nso wa ha a omo ba bedi ade Awukudae amano akoso kama nana mpacho da sepa miso da yo enti de wo hu nyina no eye nananom ne mpanyefo a enti okay kai pese ne nana kakra se kwan da ho a modawroma okay enti nana mure hene ewa ha ma me hwe se okay yo mesre yo okay nti medema atakra na watwaso kotokofo heya oye sports journalist die obehwe na oni omo atwetwe nkomo ne mpanyufo a edi team na chi eba nti atakra betwaso ye mo akwaba ede ba Opimso TV on YouTube ene eye Awukudae na ene Awukudae a etoso ensia ewo afinim no na Kumasi Asante Kotoko yebekaya na no memeneda omutu kwan eko South Africa Durban ene Kaizer Chiefs ekosi akan na agokansie no ekwawie no Kumasi Asante Kotoko ene Kaizer Chiefs ebo etipenko a obia entimi amfa atena anto ne yonko atenem na ekoba se ewose yede akuturkubo penalties ehihye so na yehu die obetimi awini afiwe Toyota Cup a ekoso ewo Durban South Africa na nyame encha de Kumasi Asante Kotoko ansa na omo be free omanim na omo atu omatese free Asantemamu ekire Ghana mamu ha no omo bae ebeji yewura ensem enhira ema yewura esrese kwa omo kono omo mfa enkunimdie ena embra Asantemam na chese kwa omo kono etwase omo de enkunimdie a eyekuruwa free South Africa ebra ebekire yewura me no kase yewura wuram a ode eba betenase se de beya ene de wo hu bia no yebenya free Kumasi efikesiem Asante Kotoko efie na yetimi ehunu de eko nti me no kase yewura ewuram nti ewose ye sorry na yehwe na ye hwe de eko nti me no kase yewura ewuram a watenase nti
ha ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko fie Manhyia ahemfie a Kumasi Asante Kotoko team no ɛde kruwa ɔmogɔgye ɛwɔ South Africa Durban ɔmode ba bɛkyerɛ yewura ɛnɛ Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no mu nti Kumasi Asante Kotoko team no ɛne wɔn akyitafoɔ ne nsɛntwerɛfoɔ ɛna ɔmawura mu a ɔmode kruwa a ɔmogɔgye ɛwɔ South Africa between ɔmone Kaizer Chiefs ɛhyehyɛ so nti yewura mu a sabri yɛtoa so na yɛdi Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no mu nti Kumasi Asante Kotoko ɛnɛ ɔmode kruwa no ɛba bɛkyerɛ yewura ɛwɔ Kumasi Asante Kotoko fie yɛmo akwaba ɛde ba ɔpemsoɔ live on YouTube ɔpemsoɔ radio on YouTube aha ɛyɛ Kumasi Asante Kotoko Manhyia ahemfie yes nti yewura atena se yɛhwɛ no mu na yɛtimi ahyehyɛ so Kumasi Asante Kotoko ɛde kruwa ɔmogɔgye ɛwɔ South Africa Durban ɛba bɛkyerɛ yewura ɔpemsoɔ otumfo osetutu esan sɛ ɔmokɔyɛ no ɔmonsa na ɔmokɔ no ɔmokɔsrɛ yewura nsɛm hyira ansa na ɔmofiri ɔman mu Ghana ha nti sɛ nkunimdi aba a etwa sɛ ɔmode kruwa no ɛbɛkyerɛ yewura sɛ kruwa a ɔmone Kaizer Chiefs ekosi akan ɛwɔ South Africa no ɛno ɛna ɔmode ba bɛkyerɛ yewura ɛnɛ Awukudae a ɛtɔ so 9 ɛwɔ afi no
bedungen. I'm ready to a motor to fly come here, said I commit a new dad on board, smelting queen. Wash a new dad out in Poma someone. No. O tutuko bosue. Tutuko bosue. Wo setu. What to de nchira. Kwabo wasa. Wo dum fete ne wadam fete ne frete. Wana beti medina nablu wa beti nopa. Hawo kwa de chentokwa. Wana beti mejo setu. Kudumanim. Agweden ship manopa. Ojenu abadenden. Nansi nkomo yenje ni osetu openyini a openyini surowo o kan frafra wanu no okunji ade osetu tu awode ho osetu wo de wansra de o na okunji ade okuji tuyo njise kan age aba na otaji kuro osetu yankaw waya sada saji aho una chese mozongo achisa mozongo achi fantino town achira ngwanga bibinti na santino town sa to aso na you what shabre aye Manhyia santema ye be hia wo anhwehwe santema ho se tujo bibinti yanka ho ya bokyem so nsa ho so nkwa akon onkokwa ye de atuore sika de ko una akoti da so amani bu asasa kan frafra ye ko agusi ngeng wo se to agusi mewe wo chmo champion fungeng o se to agusi mewe wo ni wa o no. Nyansa bo afọ pinso ese tutu awade ne ho. Una di kosu ya obo kasem. Wasetu. Uni prem ya dom. Uni anyini mu hene. Uni obli kwanfo anache. Awade pa na penu abe. Odua bode edua apemne. Ada na yitwa ne wa me de ya dua ne di kokon. Sante no yanko no. Una akonko de ne. Kumni pa dua konkono. Ansa na wuja chechire sante man. Wasetu wone tete Buankuma Dameti ankuma wona hwima kwamfo aye kom hwim ji ni nsam dawuro no wase yi na hwease na nkrande dua wowoi na nso nsensan wa ne fie panyini asem wowoi esuru abodwese na nso abodwese wowoi ebeto anu ntonwi sebio amaninya na ntankase ne de dua che na asem ne kwade santama na de mfamfiri sasa bo nsam so ye nchene bakwa de Aravaniza chmo champion fungeng Aravaniza
Oh, Saji Fogunya Guasio, Cross Antinade, Nasingen. Oh, Saji Fogunya Guasio, Cross Antinade, Nasingen. What are going to Nasie, Crobiane, Nasingen. What are going to Nasie, Crobiane, Nasingen. Mema Crobia, if young man got a kungen. Mema Crobia, if young man got a kungen. Asantehene and Trochmo, Champon Fungen. Asantehene and Trochmo, Champon Fungen. Asantehene, boss, meditating. Asantehene, Rabia Santinade, Nasingen. Rabia Santinade, Nasingen. Say to the chair, more than you have. Say to the chair, more than you have. Why never said you so, Supanina, Kabakuma Sikapano? Why never said you so, Supanina, Kabakuma Sikapano? Oh, Bina Sabianco, baby. Oh, Bina Sabianco, baby. A man will tell you about them, your faith, Nasingen. A man will tell you about them, your faith, Nasingen. Chewan and Toffy Margin, Chewan and Toffy Margin. Out of Diochmo Champon Fungen. Water for the Diochmo Champon Fungen. Oh, son in Croyos, meditating. Oh, son in Croyos, meditating. And Jaquajan, Adia said, and Jaquajan, Adia said, Agusibia Kumrochmo Champon Fungen. Agusibia Kumrochmo Champon Fungen. And Jaquafuse from Puno, Demi Favisi. And Jaquafuse from Puno, Demi Favisi. Assuming was said to me more than Yavisio. Assuming was said to me more than Yavisio. Open now in Kabamunto and Kosoba. Gana ni Asantehene. Wo penso na odi nkabompu to ni nkosoba Gana ni Asantehene. Wo binya sebia nkobeyebi. Wo binya sebia nkobeyebi. Blogo bakana ne frampuno dem refavisi. Blogo bakana ne frampuno dem refavisi. Me ma jabindu ada ko yadungen. Me ma jabindu ada ko yadungen. Yadum ne dia ko bojejo ta tochmo champo ni fungen. Yadum ne dia ko bojejo ta tochmo champo ni fungen. Wo to sika sama ne ejija kungen. Wo to sika sama ne ejija kungen. Eja ku ya bo abanko jun Jakuya Banko, don't flower. Enough from Puno, Damifao. Enough from Puno, Damifao. Oh, Boguami Modi, Nevisio. Oh, Boguami Modi, Nevisio. Why never has a judge of Okupani nature, Quamano? Why never has a judge of Okupani nature, Quamano? Oh, Bina Sabianco, baby. Oh, Bina Sabianco, baby. I see near Jammy Boy, each more jump on the Fungen. I see near Jammy Boy, each more jump on the Fungen. Why match I Quambos, meditating? Why match I Quambos, meditating? Bobendra goes pepingen. Bobendra goes pepingen. And the match and forge more jump on the fungen. And the match and forge more jump on the fungen. Bobecas have been bombos meditating. Bobecas have been bombos meditating. Bobiana dread nasingen. Bobiana dread nasingen. Also, Chamber de Mefet nasingen. Also, Chamber de Mefet nasingen. Jampia Fiafro was on the much more jump on the fungen. Jampia Fiafro was on the much more jump on the fungen. And who fam and grab more of fam and grabbing. One who from and kept more from and kept. Or suffer to such a much more jump on the fungen. Or suffer to such a much more jump on the fungen. Or suffer was to a boss meditating. Or suffer was to a boss meditating. Or suffer a great nothing. Or suffer a great nothing. And rather going to be a good for Tabra force and joy for time being. And rather going to be a good for Tabra force and joy for time being. Or group at the much more jump on the fungen. Or group at the much more jump on the fungen. Or going to be bombos meditating. Oh, going to be bombos meditating. Oh, Kukakana dread nothing. Oh, Kukakana dread nothing. Wash ye from Puno, Damifao. Wash ye from Puno, Damifao. Oh, Bob not deferred the match and 40 Jankudabungen. Oh, Bob not deferred the match and 40 Jankudabungen. Oh, for Superman Ebony Abungen. Oh, for Superman Ebony Abungen. Wakwan in Tom of Afribungen. Wakwan in Tom of Afribungen. What did you go from Bungen? What did you go from Bungen? I read that you over Bitajo Crabotingen. I read that I read Spen go for Fanos and Coach more jump on the Fungen. I read Spen go for Fianos and Coach more jump on the Fungen. Oh, does the cast are my Najakungen? Oh, does the cast are my Najakungen? Jacuya Bob and Cordon Flower. Jacuya Bob and Cordon Flower. Sergeant Fur from Puno, Damifao. Sergeant Fur from Puno, Damifao. Oh, Granny Nedia. Oh, Granny Nedia. I read a bunch more jump on the Fungen. I read a bunch more jump on the Fungen. What have been saying, Najakungen? What have been saying, Najakungen? I'm Rajipanese, boss, and Quamo, a quantman, Provena Nosement, here we say. I'm Rajipanese, boss, a Quamo, a quantman, Nosement, here we say. A quarter case of much more champ on the Fungen. A quarter case of much more champ on the Fungen. Oh, from any case, in a Nosement, oh, from any case, in a Nosement, the Americans, a Nosement, here we say. Oh, the Americans, a Nosement, here we say.
wai. On kasa chire bo mafo. On kasa chire bo mafo. Apata ko chire kwa je kwa bone bo. Apata ko chire kwa je kwa bone bo. Ya fango de brani bo no se. Ya fango de brani bo no se. Just mo to do fota. Just mo to do fota. Ya prima kuma sna kwa ma kwa be dia wisi. Ya prima kuma sna kwa ma kwa be dia wisi. Okay, so the magazine dem reti fi. Okay, so the magazine na dem reti fi. Oh, se fan chem na fa kwa yen. Oh, se fan chem na fa kwa yen. Oh, fo chem nya nyini be ku no kwa mo wisi so nya tran kwansen. Oh, fo chem nya nyini be ku no kwa mo wisi na so nya tran kwansen. Obiri kwa ne mangote ni sankungen. Obiri kwa ne mangote ni sankungen. Me kwa chamu tini bobi asmanyini. Bobi asmanyini so atim so mo cham so. Me kwa chamu tini bobi asmanyini. Basmanyini so atim so mo cham so. Kwa da chira makoi. Kwa na chema ba mbata chumi su bi akrono. Mbata tuma so atim so mo cham so. Kwa da chema koi. Kwa da chema ba mbata chumi su bi akrono. But to tefu bamba so atim so mo cham so. Enza kwa ni jamfia mi abro fo ni jamfia mi ya bie mo frem wa ya de yo de bochubo na mbafra kon. Eje me so atim so mo cham so. Enza kwa ni jamfia mi abro fo ni jamfia mi ya bie mo frem na ya de yo de bochubo na mbafra kon. Adu jamfi bamba so atim so mo cham so. Yo singu to dangu to be ku to kwa dan se chimedio. Ya cham tin bo afa ma. Andi chebe me so atim so mo cham so. Yo singu to dangu to brangu to kwa dan se chimedio. Ya cham tin bo afa ma. Anti chebe me so atim so mo cham so. Biti adu na brabate adu na adwen te chama chebe di edu. Mesma te chama ba ko sa. Oina mi akwa twen so atim so mo cham so. Biti adu na brabate adu na adu ma ni te chama ni chebe di edu. Mesma te chama po akosa. Oina mi akwa twen so atim so mo cham so. Ase kwa banyi kwa adu kuna mumu. Ofte mo ade bo afari anwa. Achemi ni bo afo usu. Ozu bo so atim so mo cham so. Ase kwa banyi kwa adu kuna mumu. Ofte apuma de bo afari anwa. Achemi ni bo afo usu. Ozu bo so atim so mo cham so. Oso ni ampem. Covid rampem. Adinga ko so atim so mo cham so. Oso ni ampem. Covid rampem. Adinga ko bamba so atim so mo cham so. Me base ko no masunu bro ko to kwa bo fo biri kwanta. Akwasi kasa bamba so atim so mo cham so. Me base ko no masunu bro ko to kwa bo fo biri kwanta. Akwasi kasa bamba so atim so mo cham so. Ochina yin kwa. Oto ko ku so atim so mo cham so. Ochina yin kwa. Oto ko ku so atim so mo cham so. O se oku mo je san wo du jamfie. O se oku mo je san wo du jamfie. Oku mo bata chimo te fun asie. Oku mo bata chimo te fun asie. Oh, chifu dem fungen. Oh, chifu dem fungen. Obi bo je se framp no dem fa wisi. Obi bo je se framp no dem fa wisi. O se mi mo di nwa wisi o. O se mi mo di nwa wisi o. Brete abua no. Brete abua no. O for me ju da mi ju abrawa mi ju de ma bra for ba no. O for me ju da mi ju abrawa mi ju de ba bra for ba no. Chief yan kan ko bia tin go chmo champo ni fungen. Chief yan kan ko bia tin go chmo champo ni fungen. O se ji fogu nya gwa singen. O se ji fogu nya gwa singen. O present na due tina singen. O present na due tina singen. Wo group de to be de me fogu nya gwa si ajum na chemera. Wano o mansu nyanyanie o mansu nyanyanie wonu akwachi ani se tutwe mansu a ubo nyanyanie o wo kwati amani amponwa waka nipa wansada ani se tutu okwa mafu an tutwe mansu a wo fon a wutiri ho pa kwachi ani se tu ni di achinyi a wutiri yira ba kwa felo bodomja o kan frafra. Wa biazmis magama biazmis magama biazmis magungen. Wa biazo magama magama jejefi akuma mafungen. Wa biazo se akuma ba faungen. Wa ba ijane shankwante sumnungen. Arafani unungen. Arafani sa chmo jamba ni fungen. Arafani sa yanwa. Chufa Chairman, and Awukudae, you are been a Grand Lodge,
of Ghana, and Nana Asantehene Ekrampo. We are telling you, do on Manima or Mudomba, Abecha. For a child, Modaroma. Mayura, Bompire man. Washing a Jumasi. I went to Michel Jumanasi and Koswa, Brayura, Asiano. Ye be not Chira. Nana Sechi. A quapim puntuin. Kuyonesha, Nana, Yura, the Nananum, a 9. Yura Nananum 9, and I think I could answer. Dudica, Kofi, a dear champion of Fukono of Monsieur Penny. I don't know if I say, Nana San Yampon. And I feel so no Nana. Koju buta ename na mem raso na yeyi ne be ya ye ne be kire no na ko se ekuo no penin dudi ka ta akonya so ha se so no mfa no 20 mi amba na nyampon so otu kwa no onya meduri nta biduri mi so no so ba ya obese nura nsem nhye sadudu a o ye ka se bodi na abeche Yura Boamu idea. Yura Chami Boamu idea. Yura catch for Boamu idea. Then I Yura him quans to Boamu idea. A new jumper would tear dear. Ya Yura and Famon Pieman. Now Obano or ne Crophobia where you almost saw Momoano and some Leon Atente. Na Yenga Yenria Berema. Kwabra Osaibuns. And I am Yenrian Bebre wa Omra Betia.
Honorable Ralph Pokodusei, Member of Parliament for Bekwai. Otu for the share. Nana Kukufuhima, Manhyia, on the deal money model mobile. Otumfu achiame nana kokofu hima na ekastei ene de yate den otumfu de hye pa ni nua ba kokofu ni efre no nana ye echa be manum first born ne baba ena ne beni me so na me yeketoa enti ene me ba ya na me de me bei ebechia onoa ne nana Asantehene me pa chao ono no ye bekwai amansie district ni nyina ono ye MP member of parliament enti ena me wo ha me ne amanhema nana amoafo ono so wo ha ena amanhene enso na wo amansie ni nyina omo ntumi amade so omo representatives e wo ha omo amoafo wo ha kokofu mpanimfo wo ha asumunya wo ha adankranya wo ha denya ase wo ha asaman e wo ha Otu for chairman. So you were MP by Obadi se obestrenchira ewo ono ane na ho. Enim se MP fo akari nyina beba de na so san se ofiri efie hanti otomlika no babaji ni hira na kire ye chenketenkete nso a won so asa baji bia soso ti ne wo ha nto ba ya ukranisem shinap nakamiyenu eye broni san akese adaka baako eye ni abroni friend of spring water enaka edu nana otun for chame wa ha nana buo mu ade a edaso eso enie Chame Eda nanani hinkwa so otumfo hinkwa ede na etachire no otumfo chame dia eda to so ewo hodo no na ye ba ye nso so no esanse oye MPT omutu eye chairman constituency the chairman and constituency secretary constituency no organizer and penifo akanyina so eboni chidom ebai ti enante se no so said na go for him asel no oso ada o mebru wa wona na ba ko se ba do go fu this year this year pa ono na se be eya man se they say ya to abayi no se MP a odo bu nyina no I said, "Be ultimate son and go for him, no go for him. I'm a child. This will be the end of the neighbor. To know what train, Nabrewa, son of Brewa, the neighbor, I bet you. Tin and people can't or the neighbor. Now, on an eye, that's why, you know, say MP or say a man say, now what's I this year, no, about you, Hunshra. It's no dear mood in the bay. Oh, Bonne, and I'm off for him. I said, I don't make brew. I be quiet here. The penny ha, and then Kenya, penny ha,
asumnya ana de nyaase sɛbe ɔmu nyinaa mpanyimfoɔ nyinaa ka ho asaman nso mpanyimfoɔ so a ana bɛrima kokofo yɛn nso mpanyimfoɔ nyinaa ta akyire ɛna ɔmo constituency chairman so ɛka ho ne nyinaa yɛ sɛ wɔn nana a ɛna sie no sɛ wɔada ɔmo eburu mpanyimfoɔ sɛ sɛ ɔdɔɔfu na nyame ɛho mu a ɔdɔɔfu no a ɛnyɛ yie wɔama bɛgye wo ho nhyira na ɔnam ɛbibi ato no a wɔada ɔmo eburu ɛnyɛ yie te na kokofo yi ma ɛdi n'anim sɛ ɔde ne ba na ɔdan bɛhyɛ wɔn nsa na wɔahyira no ɔtu no fo na sɛ bɛyɛ wɔnam ebi a ɔho sɛ deɛ ɔyɛ bia no ɔho sɛ sɛ bɛ ɔda bɛburu sunsum di n'akyi na ɔhunu anam otuo yie sɛ na ɔde naba ɔbaayɛ a ɔda bɛburu hyina pɛntu nsia ɛna nsa ahodoɔ ahyehyɛ na hampa mu ɛna nsuo nso adaka adwuo no ɔda ɔma ne bɔ ɔmo adeɛ wakyɛm bɔ ɔmo adeɛ nanam bɔ ɔmo adeɛ na ayɛnkɔ bɔ ɔmo adeɛ deɛ ɔnana sɛbi na akokofo yi ma de ba ɔde ɔbɛkyɛ ɔno eburu. Rafu poko do say wado me bru. Rafu de nu ha poko do say de nu ha why? Aha. And then I could fi man so when fa no